Yo koko nananum ani ye nua Ghana fo me chi obi bia me twi na me kan nye nanso mo fa ne sa me a me kese ye fra me papa nuhu me yenseman kramo na me nana ani Kwame Nkrumah enye se ejima kase e obeye no Ghana ntina me ba bekan bi no nipa de intima nsmafo se de fata se ye ni mo ye bwana baso no ye de mano intimi mfa nkomo obi papa na onianom de meka ni nan se ye wo edua bi se edua no nsmafo fra no eruni na asantefo fra no odum okokoduwo a ye fra no yoroko se edua no ebuto ekwan mu akete na omo fa efuo mu kwan no ebuto ho a ye ni bibia de betwa anye dua nso ebepro within 1 week and 5 years ebedde ho ache nti aboa bia du ho na wa ye den na wa bo na atra na say dua no se aboa bia betumi abo na atra na ye ne yansa aboa bia ye fra ni toka ne ho kankan beba bo na atra no ne na ye ne ya na asema me dia bai asema eje ko fa me na Kwame Nkrumah ho nti na me ba beka bi na yesi akanfo kasa se wonse mi ya me so mi muwa wuye na sabio ewi asem na yawo mu no yawo bi a ono ani jimi de no ana ne bodam de ne yade wo no yawo bi nso a ba wi ase yade mu na onya asa ne ine wo bi nso a yetete no yade bodam na jimi no yade tete no ansa na waba ba ye jimi ni ana bodam ni ebi ni jako ejako nsam na nsam a oka no onim onipa no a yefra no Kwame Nkrumah so onim no so dia one na mi ni apanyi kan no aye sikanti ene pese mankum nyanti na otumi ka san kwase asem no na ejako ene de wahia pa nsem a meken anko waso mu a mbe konfante mamu akọ je omo atem didi dictionary book no na ma hwehwem na ma ka de feta sa meka na maka kirew because de waka no yensemafo no ye wo ho ya tadi enam de omutu Kwame Nkrumah omo de ye yenti sesi a no ya tadi ya te hoi Ghana nankasa yempa ni biem Ghana ma no yempa ni biem Lawrence bae no na kombae ye feedings ma Ghana the whole Ghana ye momu gari kube any oil sesi a ye kube na wu no ye da so feed the whole Ghana with oil and crude oil na ejako me bisa wo sa Kwame Nkrumah wanya hwimpo a Kwame Nkrumah nimu a anka woni ma de ye fra no motorway anka wahu bi da se Kwame Nkrumah ni ho a amma anka woni mi ade ye fra no electricity enne akrante mpo da electricity ho nkoko jina da electricity ho aban ben na sa papa no anya adwuma wo yi a anka obetumi aba ba ye ejako okwasi ase wo papa wate okwasi ase wo papa wo no because yesi wo mpanfo emme bodamo wa bubu no a anapra koma nkoda ne nne hu moja nti sa kwasi na wo papa kuta na ode wo no atam didi ni bi beduru no ho na sa wo wansi mamamu a anka yetwa wosu ache anka yede upo kopa omunsuo because me gidi say wo Ejako wo maame wa nya bra miensa sa na owo nti moja fi na fada say efiri ne mu no ni nyina akọ France spam na yede nyime wo Ejako sa Kwame Nkrumah abrofo na yeye na sa Kwame Nkrumah de ne din to so a mo se mo kofa abrofo ne mra maye bi na mo fa mu din to so yesori yesi or your factories by heart ya dwana Africa Ghana nyina ye ba begu ha nyina factory adwuma ne ye wate ono ne ye nya bi ye wasi ne ye de mra mo wo fie ye de hwe ye busuafo
eye factories adwuma ne ye enye gramisi Agyako sa wunnim akokọ bisa o jimi ne te sa wo de ya tete wo ama wa ye jimi ni wa ye bodanfo na ye kansa akankasa na dọọso okọ anyifo okuromu a sahwi nkyɛn hɔ ye from anyifo no omo ka asɛm bi yesi woti kangwa no ye jenu ye pusui Agyako anyifo sɛ woti kangwa no ye jenu ye pusui kyerɛ sɛ utiri no esu awo no ye de toilet agumu ama ya woso no ama toilet no aboa fa bre ni mu nyina adwen ni nyina ye bi nkoa Agyako de na wunim ye se wanko school tete ya nananom omo anko school no omo chichi kuru akohwe ye de ahoma na toto ne ye ni sovia ye ni ayi krachi omo ya teachers ye de ahoma toto atotu streets tete nkuro ketekete kohwe tetinkuro ketekete no kwakɔhwɛ ni nyina street ni dedemu kama enne yesi yenya sovia ne architects no ene pese mankuminya nti ye sori a ye ka de mfeta bebi anokwa wo no ne ya ye afiri ho ye de akoto bebi frofo enem sika nti Agyako wunim sika Ghana sika no betumi anya ne nyina we de mon fan cheme open mon fan cheme na call BBC mu Agyako woni kwaku manu nkwase asem a mokan ye no mun de na munim yese mo anko school de amfa nyansa ho school amfa nyansa ho obi wo ho wanko school no wonim de kase pa awonim de kase yen kremofo ye prophet Muhammad wanko school wan so pen mu da na so hwe nim de okuta ye na nakaku aka de ne nana ne Kwame Nkrumah no kaku aka the first wanko school osori ginai o kan kire Kinshasa se me ma kwan e ma wonto nsemani bia nkoya akoa Kinshasa man message say open young boys and young girls 25,000 or the omako beto obi sansa o de kwaye de me nkrofo a misi omo no wo ba be fa 25,000 wo de akwa de wa bra omo nwuye mi hu omo biem e ho na osori ye okwa asante mamu okoto agima prempe the first okachi say hwe abrofo we di omo de be ye no wudi akiri a wonipa ni nyina besa minua no wo ya kan me so me ya kan me de me nsan bond bia wo so me nsan abrofo chi omo mienu wanko omo anko school nti ye mfa school mpo mfa nka Agyako de en say Agyako anko school nti Agyako onko school nti o de ne san right na o de paper no to Agyako wanko school nti o ti fufu a o de hwe ne hwem onfa nwura ne hwem o o de hwe na num Agyako onim papa onim bone nkwase asem na odi se jimi fo tete no ama na baba ye jimi ni ana bodam ni a ye ntra ho Agyako ye barima omransema de okan no omransema no hwa no meka de okan no na obehu se nitiri no ye besua sifom se de ye sua banchi sifom no wana obi sua ade a ye sua no ye de sifom omransema o ye barima Agyako omransema ye twa no o me ye sa dede no ogina na obebi asa ifa no wo ye dede no Agyako sa wa bodam a ye de ye mo damu sa wa metu mpanfo wo ofie a ye de betu mpanfo wo ifie wate sa wunyi car station na wunyi ni ya kofie mi antetew Agyako na sa wusua bodam so a wusua bodam na jimi a ubenya jimi de chen de wo pe no Yakopon tua woka sa wu Agyako wanya bi adi na wusu ban we ya ukuta ubetumi de atetew ma me no a woni ne da bebi a woni ne da say oya wo girlfriend say oya wo yire woni bre no wagya ne ho akwa ware bi wo Britain ene de wani abie unim say abroche ba na